Kafra Eslamo mujina ni mu ya ye kase firi ho a mu mfiri ho ye tie mu wi a obi tinchi a wase ne ye waso dem tine sen ka atobo mesumi nyankopon ba wo bo me edu be bia wa mo me saa me bo mani kiro no amfa no ma ni dwom nti wonya duntuni firi ha ko na hana ho. Number 2 won hyanwira a emagi dwom ha moso ti asem ni pa ene nyame adom nwuna afo ndoso obi kura ase na nwuna ye nhira so nti onya mfa nhyen ene atwa akire ho ye hyira so na ade ahya abesa mutie ni pa mame munya botre mame asem mo kan munya botre mame afei mesramo mo ba yenye ne lie na enyefe ye mame ba ko ye frɛ no Mrs. Akwanja hoho en wo ajomtofo wasi dewi amosia hyase ne amano no obo mo 50 series 500,000 bo sem kasia pa fama amen ye mame Akwanja hoho yes sabre eye yade nyina ye mame Auntie Naomi said you woni akunafo ekasami empanyini ba mesasi so o se enu ade empanyi ye mo no efe nti yeni kan na edomi nyina se na bi nkatwede ampone na Nyankopɔn ansa na mpanini ba aseda kase na ba yempeje nsani fane kase ru ayesi eda wase o asomfa yesram 2020 pamcho mu hye yase within 1 minute nti obi ayesra osomfo in the year 2020 no munshao anyum na paja ani si a afei adwum no ya kyerɛkyerɛ na ya hyehyɛ na eba ade anyame ayama e medana ase afiadu na dia somo
Omenya 30 to 40 years aba now 40 to 60 years fuamba ya ba hihye sa fe ya ma entumom woni me ya dua ka so ora Yesu adawase na tu kaka bia ora Yesu adawase we are live on Facebook with Jawra TV and ata bewa
teacher Atakofi and True Faith Hour teacher Kofiata teacher Kofiata True Faith Hour Ojewa Nina Yenia TV Yama and a Heswama Yen Ejanum Unimuni Mama Yabata Modi TV no City Summit TV so City Summit no Yawanyamibia about Messiah Yen Tintin and Naman Dos Yanko Yawanyamibia
Yekoswa Dinasia Eni Kabiamo Jesus Christ. Sabrains of Penny Etranse. Akrenyina Transe Mayasmi Jim. So Penny Ubaya, Yabompaya she anapaju medinase. Aye Obazo na pastor Isaac Opokukote and a bompire chassis. Baby Biara Yenuanum Paga for Mobia Momo Munsie. And Yanamu jump to any asapa. And Jimmy Ayashishe Paga for Ebama slot, our baby. Oba Selina Manusia Boaboa. I was at the chemu in some Dawson. And Tiadiachi Yamfa Aseda. A man Yan Copono. Sa Adimwaya Abaide. Na Yapapani and Penny for Atnasi. Senior Apostle Atnasi. Na Messia Mamma Penny for a Yamochum. Monfa Samefa half fair na ye say. Oba I now. Who free Sia no funny say no aquatanase. Na aye fair. Come on.
Prophet Fronti Mofa Bono Emra Oshes no na adwuma yetuwe yi yefanyi asiwiye no kwa na sesa mo sesemu a na mo aye esemu na eti edominti esre abantifo no eba obi wura mi benkum so apuri onto ano ma afesoro apie o na edi kai ato eti Oshes no emo aye abanti mi wogidi o rehemu se mokura de amotete air condition eti mo be fam anoma san ko air condition num
na ɛdɛm ha atoa so ekosi sɛ yɛde asiwie no ɛbɛba wie medam ase adwuma ɛba yi asi Emmanuel nyam base man no di etire ma me say Yesu Kristo osaye base tietie mama yankai Yesu nkrofo we asiwie mo anyi million a mo benya asem sabe ye de ma tonto mama ye de wa bless of penny ene ne mpanimfo atidwomu yi ye de ma say imani ya mediazo edumana wagimi